kweside ya kweside dance kra sonko na de ma ne dance no ibewuram na ya chirechirim ama ho so hunu se de esitie enu nti wo de ene opinso 104.7 mo fidi ne na ha obetimi so akọ Facebook YouTube X da bia obetimi ahia ye ho na watie na wahwe abadwafo ewo ha sei ekọ mu nkyɛn na de wo bia no ye de abro enu nti ofa nkromadasa watenase na apoku so atenase general ono so wa ha se de bia no anopa bia mo te enka no sa pepepe enene ye de ebemamo na de ma ene akweside eda nso ene se enyina enim ebra yewura otumfo se tu otoso mienu ofura abanwa ene afe no maako aduonu nso 27 years enyina enim se oforiso bosome no ne de toso aduonu nsia ewo afe apem ahankron aduokronkron 1999 ena ofuru abanwa ene se wo hwe asra na ano so a emu se ne date no enso so ye oforiso bosome de toso aduonu nsia na se esi ani pepepe enu nti ebeka akweside no ho a na se kese kura ne santi yewura betena se ewo dwabrem enam saa so ama wato ne nsafre na manhene a esum sikadwa a mo ahafo mantem mu bono mantem mu bono apue mantem mu apue mantem mu okomfinfi mantem mu omo wo ho uti mantem mu wura omunyina ba afei nso so mpanimfua nkasa atitiri ni anintini a omuka biewom a omufiri achichiri pinchen omunyina bi firi amanone omunyina beduru omanyimu kumase a asanteman ahinkuro a ne akweside no ade a enna fom kra ni se emobe se dumienu ekono na yewura sase a wotena oba betena se ti ba bi a wote enkafiri no sase boaboa ho wa wonam kwan so nananom no twedi ampon emfa medu asomdwem wa afi na aboaboa ho so bomodia ne boaboa ho na beduru ha se ntem aso odi ka atena se ansa na yewura aba betena se nanom abanyina so twedi ampon nananom se mo nyem ababa no mfa meduru asomdwem na mekọ mabadwafo honom na eniema ba ku mienu asi edi hu nkomo ma wo so wotibie na hunu se ampa sei na Asante sem no esitie yewura befura baanwa sei na tie onya mefura baanwa sei na tie ni na no ebedi hu nkomo na wo so wo hunu enu nti mo fidie no koso na ha kosi bra yewura ba betena ase a obesore anwumre mu ansa na ye no edi enkrana se etimi apapa mu enu nti no menche ho kra no mekọ napoku honum na wodi yewura onya mefuru abanwa na womu di firi honum na womu bani nyina no niam ba akunu bi a esefata se nye bibia na bitira kan ha panyefo aka to se abakosem a sotro enna ho no ane ye ka kire enu nti no di esefata se menu mienu no yetie no ane ye beka de akire wo na wo so nya bidi ato okotojem enti napoku meba wo ho na wo de yewura na womu kwan fa so a ye wo no de ba ntetie mu no ikosi se obafuru abanwa na de apem ho no nti fewuram na eni etiefo yehunu bia yewura ofiri ene obabedu se napoku na de wo anopai de meda wase ye nyina da eyenimsem ene ye ni gidama Asantehene nyina da fisesebi de ote oseni mpoku edwa so krobia Asante kotokohene otumfo se tua bebio ene oso a kire Asantehene nyina da se Asantehene no mfie no aduonu enso nene na de nwanwa kura ne se asa to ade a chese ne ohwe yanim hwe ya kira ye hwe ni mu se dwadanka na nanum nyina da eba beboa ama krobia Asante kotokohene ade toche asre ni semu nhira ye no nso yasre mpa ye pe bia ma no na de wo ye hwe otumfo se etu odi kan a one Asantehene wotosu dunsia na nananum bia be ye biko kane no de na ye ni santeman nananum no obia dane man wo mu nyina nkura no wonum kan wonum ho bom se ye sisanim ye ka nyina ho abom se ba akofo ma na bibi ba ye nyina da yetimi ehira de koro no na chese ye ne wonum ebe ye dom ne de asie ntia no akire no nipa ode agina de ba ye otumfo se etu odi kan opemso wonne de ba ye na apoku arkatachie mu nyina da ba ye ana abedru
otumfo se etu abebio otosu dunsia me kire Asantehene otosu dunsia na abresu na otumfo se etu otosu mienu ubra wodi de hyebrantia na oni wo no yemfa maame owo no ne papa owo no eni awo no ne na afia kobi se wampem bra owo no onyam bedi Asantehene mind na ye friend na afia kobi preko pede hye afia kobi na ahema one sabre na abrehia hina wo free kantinkyire won mo enim kantinkyire no ofa sokoban ampa me edum kwa awoma saa kwa no so a etreko samia krofom no eho na kantinkyire wo na abrehia hine one na abrehia hine boache dankwa one na afia kobi se wampem ne wo eye krobia Asante kotoko hine otumfo se tu abebio na bra ya wo no edian na wofo de ma no ankasa ye bema kwa akudua na yenyina da wa winim no nana no ade hye ne de mema no ye wo wa ye frɛ obema na oba nso ya frɛ wo nana nti sabi ade hye mrantie ni nyina da ye frɛ mo bema ene ma bema kan ni din ho no bema kwa akudua edian woni no ɔse de ma no na afi apem ahankura aduonu num no ne bosome num ne ye me bosome no ne nafu ansia 6 May 1950 na ye wukuada ande wo bema kwa akudua na omame memu nyina ka ekira toto apono mu ona na etosu num ono so na ye ka ekire na de wo ofa sade ye bekọ ye ekire akwa Asante asase afri otumfo se etu opemso ho no ye nhwa de kakra bi wo ho ansa no ofa ekire ofa de ne de bema ebra opemso bekekire santeman no ansa na obekọ no na akusi obu adum a ye no wofa asitwan a kodi ade ni biebeye wo ho nanso no ope odi adefo enumu ba etne ya ma wo mu nsem na mu miekonya akrobia Asante kotoko hene ne tam kese na amekom hene mu nyina da ba mu ansa na obenya eye na apoku adekatechie a obeye Asantehene na wotosu mienu na enumu no na yehwa ayenkomhye na apoku ade awo no ekoya ade asronko bi yetre na apoku ade hwa so ba ebra na akwa akudua wotoso miensa otumfo agema prempe office shows ba ye no ye de wono ane na Edward prempe eye ekire wo be yes otumfo se osagema prempe ono nso ye de no kwakire no ye sade na apoku ade wotoso mienu kwakire no ni nyina da wono mo hye nipa mienu nkomo so mbedi ade se bia ne besi eye otumfo se etu ababio na breso na bra o maame wo no foforo no no wode ne kɔ eye krafie ade dware krabia okɔ yedwira ne babi ka ho dada kuru bi na o maame de ne hye akire kɔ krafie ho no eye ne wofa otumfo sel sagema prempa eye na afia kobi se wampimnia no ede ne nsato ne wofa as no se wo ye kretumfo edin a owofa de ma no wo kretumfo enu akire ena na afia kobi se wampem ede ne ba ekọ na amensa bonsu sabre no odi hia hene ode ne kọ ne ho ewo hia fie okọ ya no na amensa bonsu hia hene ka che ne se afia obeidie tenema me na ni nyina mu na otumfo se osagema prempe ne na hia hene di kasesie dada fi so mo de bia ye kan se na nanom atia benwa so de omuhu akirikira de amen no omuto omani omuhu sene ya ayetia no ana woka asa kire na afia kobi se wampem se fa kwada ne bra na mene no ntena na armomasem kakre wom ne se impempi ye ka se na afia kobi onua na otumfo sagema prempe na afia kobi onua ene na ehia hene na mensa bonsu panyin sempa kire se na afodo a na oya sampon hene onne wo na afia kobi se wampem onne wo na ehia hene na mensa bonsu owo seriyo so man hene na akwadwa du hene otosu mienu onne wo nipa nyina o ne yekirem a yebesi ase ahu sese bi kotoko hene nipa wo fa wo no nsem nyina no na ye ono ani mogya no no omkotenae nti one ne kotenae
na afia ko bi se wampem te ne ba eye be ma kwakudua ekọ hia fie ashtown ehọ na wode ne be kwotena ye na won ma na one wo mote wo na amensa bonsu na amensa bonsu nua na amasewa afenso na amensa bonsu ne yere maami atabroni won mu nyina na wo mote fie ho ana ne ye tete wonom na udru hia fie na wo bisa Asantehene ase a mpanyimfo na wo sa bre ne kire wo se wo baaye sebi won kasa obedi dikura wontimi mie na no no waka nyamesuro woni mu otimu se mfie nan a yete ndo koma na wofa no nso wo kasa onya abotre owobuo wanipa sabre wo hwe kasafoni ne so a ebesere tiefo ne arefo mommra opem so ha ne na akiri ponso 104.7 hia fie baby a yetete otumfo se etu ababio no hia himfie ehwanie ehone yetete Asantehene ofa na amensa bonsu mu nyina ensem na yesi eduru baby kura kotokohene na yonkofo anu onu onu mu di agoro ebobo ntabo ema no no watenem ni aso anu se de yaso ohene wa pakan mu no na akwaku na eba no na Asantehene na eba no na akwaku na eba no na Asantehene na eba no ni nyina da eye nkorabre mu de nti kotokohene de ye ka na asem a wo hwe free na wo ye komhye be mu ofa otumfo se agema prempe no mu nyina da ka ma ne ye ho se sebi wonom enana no debi obedi Asantehene nti ene ye hu se kotokohene atena abenwa so mfie aduonu nso a na de wo enya asem a enwanwa sebi na nkonhye da ne so se de na otumfo poku ade odikan katachi na nkomhye da ne so no na nkonhye da ne so se de na otumfo se osagema prempe owofa na agema prempe ehye ne nkom no na poku ade otoso mienu sa nkom hye no a nti sebi nananom de omu hu akirikira de na o ma hyehye nipa na mana fantitie mu a bedru kotokohene edru bre so okọ school no okọ state boys kakra owie ye obo so kakra no nso yede ne koye ema wokotena ofa na eduhene enso ho nti na de ewu na kakra eno nso ewo ho no yo na poku me dase papa utie se de na poku si cheche ni nsem final ni nyina akobisi se ye ka so bibedi hina enye da okusai no ahenie ni hyase free da ye de wo no to hwe na na motuo ntitie mu se de osi fa nyina chesa ampa ada ye wo no na emponi enwo ni mpo ana o hyase se wo di hene enkonhye fa no ho nyina ekire edu nti oba ye fidie ni so a ye Facebook ni de ka ho ni nyina obehu emponi ahodo a ye de kire amohu sa ampa ade ye ka ho asem sei na etie aminko ye general honum na yenhwe ye na satu na hyase no suku ahodo okoye na mpo adwuma a owie school na adwuma oye no na wo de api so na etiefo ni ahwefo enso ohunu se omedi hene kura no abrabo mu suku no ko ne hen adwuma ben na oye ana mpo obi adwuma ben na obi general amintio yo tunfo city to me no efa enwumasua ho no bo ne ho modern ye wako school bebre wo Ghana ha ene amanone eno asan ye adwuma wo Ghana ha ene amanone nti ahwe ne enwumasua mu a ne dikan no oko school state boys enfiedu na wo wie no no anya middle school living certificate MSL ena owie no ena nyame na dom school ananka saabre no bia pese okọ Prempeh College no nya admission edru se wose okọ no ena ne wo fase da bi se school ni de bi okọ bia se bia ntim be ndre dodo nti omo be yi na free ha no de na akọ achichiri kakra m na ha kosua abrabo mu nsem kakra ene ahenie nti wo de ne koma ne wo fa na na kwadwo adu hene sehwe oso ma hene ema okọ school sehwe oso okọ school no okọ no fienum form 1 kopim form 5 sabre no o wi no onya general certificate examination GC O level ordinary level no onya ohonom o wi no eno san ba secondary school na wo de chem so o case eno call mfiemienu na chi no eno nya general certificate examination advanced level GC A level
ofiri ho no na national service na national service no o kire ade kakra ewo Kumasi he ya na enu mu no kire obi tse papa akwa na oba Asante kotoko ade ofiri ho no na okọ IPS Institute of Professional Studies ewo Legon chen ho no say school ni din asesama ye friend University of Professional Studies Accra nti okọ ho mfie mienu na osua accountancy ewo IPS ofiri ho no na okọ amanone okọ London eko school a ye friend no Kilburn Polytechnic ewo North London North London University of North London 1980 okọ ho no ku sua human resource development and public administration. Now we human resource and public administration no we adwuma kakra ewo mutual insurance group ewo Toronto ewo Canada na oye adwuma na ne position ewo na ne rank senior consultant ewo mutual insurance group ewo Toronto eno achi no osan ba okoho no 1980 okoye adwuma ne fimi no achi no osan ba UK 1982 oba 82 no one Ozo food processing company operating adwuma kakra kopem 1985 na ofiri ho no na osanya saafe na no omgini tum se omeye member ewo British Institute of Personnel Management ti eno no ye human resource body ewo hon akwete ewo IMC ni IPMC wo Ghana no na London was akoye adwuma wo Manpower Service Commission ewo ho na so ye adwuma mienu wo London na eho no na oye na adwen se opese oba ninchi na obehwe so betumi abie adwuma de aboa Ghana man no na oba Ghana ha no obie enwuma ahoro bi ye beka ho asem obie Premoda Insurance na insurance company kesia na offer services for Ghana ha say eno achi no eno sande transport mech na transport mech na adwuma ne say o supply manual equipment we ni Ghana nyina no abibifo a one abibifo di kan a omo bie company na supply manual equipment major ones ema companies o mo Ghana ha nti sa company no na supplies na for a long time and sana actually no obe akunya no koto 1999 nti now run companies me no transport mech any Premoda and sana sebi 1999 no akunya no beto ya obedi ya benya yo general medase mame mohwi na menko ofa Nkrumah sa hono general nchechiri mu am yehunu adwuma na kotokohene onfra banwa no ye wo kra obiti ba bi obeka se bia kotokohene bia wanya adwuma bia namba bia na wo free baninti no to na no bofra banwa da bi ono ankasa ekọ classroom ko kira de etete adesuafo ma bi beye nipa akese afei nso so ono amu biebie nwuma fa adwumayefo na otuo mu ka bosome chese wo ye adwuma wo abotimam sa beye bi wo Ghana ase na chese ono ankasa na ono ankasa de no ho a obo ne bra ye ne bibia kosi se adedie to no etimekọ ofa honom na onfa yenwuram ebra adedie to kotokohene no ono nko a ene kwosere anase ono nko a na ye nadwene se opese ofuru abanwa se nipa ni bika no ho a ofa emfa yenwuram na yenhunu se de na eho no esitie ofa Yedika me Asante mayin ade touch ofa de wo asimo bizande na kwanso sanse sebe nyado sebe asamka akurasi akonja akura to a ya pre pa entibra otumfo pokora film 1999 no enipa mako enso ena wa mo ade adisre de ekomana na fia kobisa wa am mako no di mako film pa ena na kwasi ajima sabe no kame boss osana ne brete ne
sɛ ɔbɛfra banwa afei nipa ɛsia bi nso fi aburokyire ɛba emu engineers emu medical doctors ɔmo nyinaa wɔn bae sɛ ɔmo bɛpere akonnwa no bi na mo ade no sɛ nyame ɛhyɛ nkɔm sɛ na abɛyɛ a nipa dɛsɛ ne bi ntumi nyɛ ka nipa nson no ne ehu sɛ bɛrima Kwakudua ɛna atwi ntonto no ɛkɔkɔ bɔɔl no bɛrima Kwakudua ɛna ɔmforo abanwa no ampa ne maame sabre no ame ɛna na ɔyɛ ɔhema na na fɛ kobi sɛ wampem ɔde no ɛma gyasefoɔ nso ɛde no bɛkyerɛ nananom ma nananom amahene nyinaa ɛbɛhyiae na ɛdi kan no na nananom akumase a ahyia atoto no ho n'ano ahu sɛ mfonsuo biara ni ho ɔsɛ fata sɛ obi akonnwa no ɛfrɛ nananom amahene so bae saa bere no na wɔ amahene te sɛ esumanya ahene na ɔdɔ nim apaw ano era mampɔhene a ɔkɔ na kura da so bere ɔsɛ bonsu num nyinaa ɔmo hyia na anigye sɛm ne sɛ ɔmo kan sɛ nananom pɔnsefo atra sɛ adɔsodoso no na ɔmo anwo mfoso bi a wɔremɔdi a ɛnɛ nam nananom amahene so egyina wɔn nan so pintin sɛ bɛrima Kwakudua no yɛasɔre mu akonnwa no ɔfra ɔsɛ ɛfata na yɛde ma bɛrima Kwakudua na bɛrima ɔbaeɛ no yɛmienim ɔhunu sɛ nneɛma bi ɛha na ɔno nso hwɛ na ɔyɛ asomdwoe hene paa hwɛ mameka bi nkyerɛ ɛyɛ akyɛdeɛ a Nyankopɔn ɛde ma Asantehene wura sɛ baabi a basabasa yɛwɔ biara no ɔkɔ hɔ a na asomdwoe aba ɔno a papa bi ne metena ase ɛyɛ sɛbe oruma bi ɔdi mfie bɛyɛ so ha na ɔso hwɛ saa bɛrima no nyame de ɔdemakyɛdeɛ bi kyerɛ no faako abasabasa yɛasi bia a ɔduru hɔ paa na asomdwoe aba na ne ɛnhoa koraa sɛ ɛno a ne fie koraa no sɛ mentumi ho ase meba fie no mu a abusua no mu a na abusua no kɔtena ase na sɛ ɔnim a ɔm sɛ bɛrima Kwakudua anim deɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛtumi aka asɛm no saa sɛ ɔno ɔwɔ mu a ɛna ɛyɛ anɔkorɛ no ɛda adi nti sɛ bɛrima Kwakudua ɛwɔ mu ansa na anɔkorɛ no ada adi hwɛ ɔsan ka asɛm bi kyerɛ me na ɛho paa ɔse ne nnua panyin ɔtomfoɔ pɛko a sɛ bɛnya dɔ ɔkɔ na akura no ɛduru baabi na ɔne n'abusua panyin na na kakari na wɔmpɛ sɛ ɔno yɔnkɔ na ntɔntɔ abɛtɔ ntɛntɛntɛntɛn paa munim ɛda bi a nana ɔpɔkoa no saa bere na ɔno ɔte abandwa so sikadwa so ɔsɔreɛ no ɛna bɛrima Kwakudua ka kyerɛ sɛ ɛyɛ a twɛn me asase wɔ me de ade bi brɛ wo nti otumfoɔ Kwakudua ɔnom na ɛyɛ sɛ ɔtena ase ɔnim sɛ ne nua no ɛde ade bi brɛ rampa awasɛm sɛ deɛ ɔhu yɛ sɛ bɛrima Kwakudua ɔkura busuapanyin sa nana kakari ɔde n'aforo soro hɔ no within 15 minutes na asɛm a ɛda wɔn atwe daa werɛ ama sɛbe wɔn ayɛ aka obi ankasa ho na waka asɛm no awie nti sɛ ɛyɛ akyɛdeɛ bi a nyame ɛde kyɛ yɛ wura yi hwɛ ɔbaa yi na ɔhwɛ sɛ asomdwoe ba Asantehene mu bɛrɛ ade baako ho sɛ dabi sɛ nsasesɛm ɛne nkonnwasɛm deɛ agye Asantehene bɔ so nti ɔyɛ ne sɛ ɔbɛhwɛ no watoto ne nyinaa ɛno nti no ɔka kyerɛ nananom sɛ obiaa ɔwɔ asɛm da court sɛ ɛyɛ nkonnwasɛm o ɛyɛ nsasesɛm o mama na ɔtwe mmienu obiaa nkɔnyimmra na ɔtwe mmienu nso na wamfa mmade a ɛnamia mɛtumi ho fo ampa ma nananom nyinaa dodo a nyinaa kɔyi wɔm sɛ no bae na wɔn ade baako a ɔyɛ ne sɛ
first no na nsanu nyina gu judicial no yemie no na ne manko yi ona no ananum na ne manko yi edi wa bia se bia nyaado na sika ya di kan o judicial ho to yini na ba no yes afede main committee sa se we ya na bi afra yen fo ese nai se kubase wa afra ben pombe nai ya Asantehene wa afra mai be ese nai no e chama ba kwa kan ho se mo asim ni onko we ma nanom eyina obi abatwa report na obi a ne esa ode kono efa no de akọ yes o mu wi na o ma wi o mu wi a afena e de ase no beto yewura ene Asantehene nyina anim se kumase a abrempafo nyina anim na homso se nananum a chere ma adwena committee no chere na adwena na ya to ama nananum so homso on chere ma adwena nananum nyina chere ma adwena na yewura Asantehene wura odra no asoso na ansana odra no basoso no onim adia anya asanu ayebedi no say committee o say na beba na nim o wasi da bi asemti impasem ebedu ba be wezi man kansa wezi bezo me ka na am ti na yenze ne yemfa video emra asemi ebedi bia video mrebo na achinje ba mo na sa akọ video no na obi akọ kasa man ka we ana me ka we amfa ama ena mo man ka we ne da shem to the video ebe kan sem odi na ewo emien asan batogwa osina na mo ina mo nche ma dwo ya menko ena meka endira ba ana sai sebe sampanse no sana min mo ina na ka ye ya menko ana meka ye min mo ina ti asan ba ho ne yina ana sabe aba ba to ya menko ti zanu de sa na ko pepe yo ofa medase papa ofa nso so ama yehunu nipa hodo a ka akotokɔhene ho pre abanwa obi won ma oni se bia akonya ne toye na ebo ni se ono na emra nipa be senso na no bia pre se obenya akonya no afro abanwa na nso so de otwedi ampo anhya to no nipa ntimi ensesa no ma ne nyi na otwedi ampo anhya se saa bre no de kotokɔhene Asantehene wote abanwa so empempren ono na no so ofro abanwa a ne oba ye nyina enim dwumaso a obo mekọ general honum na yekaso bi Asantehene se bi enyina enim no Asantehene no eso nti se ifibubu bi a yebusuapani ne mpobusuapani kra wote ne fie no etoda ensem ahodo fie manso ahodo a etoda kwa ne bi kra ginisem wotimi siesie timi kofa akayo ne ma ahodo bibi abusuamu titimu de ba na yese wo ye Asantehene ni nyina Asantehene a enne ya Asante mantamu ahafo mantamu bono mantam bono puye puye mantamu ne fa baabi woti mantamu ne fa baabi empo yenua no ma de hye wo kodivu a ne aman ahodo so wo nyina no eti ehye sikadwamu wo nyina ka ho na Asantehene ene ehwe wo so de na ma na honum ebra wo fo abanwa obaye no obefa no fofofo ananso obaye na asudie wo ho manso ahodo abia bi nkunyasem ebi ya adehyesem ene kwan ahodo a ohwe se obefa so na watimi atoto eniema ama asumdwie etimi aba ebi se wodi nkunyasem ne ensasesem kra to nchen a okọ aban koto a ensem obi ho enya asem keto a na saa nsem nyina saa kopi so aka ho ni yetu hyeda emu sawo kotokɔhene baaye anamo be no fa so a enunti asundwie ahodo a opedi ama na Asantehene otimi enyae yo ebra kotokɔhene baaye no na efiri bi tse kudo ntokwa nkoso na so na asundwie ni ho na nkuru bebrebe no
amanfoɔ de sika afa ahensɛm ɛne nsɛsasɛm mu ɛna na amanyɔsɛm so adi akotene ɛwɔ ɛyɛ Ghana ahensɛm mu bebrebe yɛbɛkae a ɛfiri Kwame Nkrumah abrɛ so a ɔno tu ahemfo nko a ahenum ne dumienu ana adanse nkuro bebree yɛtutu ɔmo ɛde nkrɔfo ɔmo nya ade hye ebi kura ɔmo mfiri kurom hɔ ne dɔm abesi akonya ne so ɛkɔ sɛkyerɛ nkuro bi te sɛ Jamase sesedumase mu nyinaa na yɛtutu ahemfo no nti na ama manso bebrebe de da hɔ ebio na nsasesɛm bohu na ɔhene wei no ɔhene wei de abom dendenden ɔhene bi tikura tumi free ne kurom kɔ akyirikyiri ɛkɔtwe nsasesɛm ho manso nti na asomdwe ni hɔ koraa ɛna na nkonya asɛm ankasa so bi wɔ hɔ no ma na ntam yaka ntam awie no magya ntam no hɔ ɛne nam aban mu ɛwɔ court na asɛm ne atwene tan ne bia da hɔ finsia du ebia da hɔ finsia du no ne akyire yɛhwɛ di mu akotene paa baako ne tafo tepa bekwai na nsɛm de da hɔ na nsɛm bi wɔ hɔ no ma na nanom ntumi sɛbi ɔmo ntumi enka asɛm ne wɔ mu no asɛ tɔ da wohwɛ wo ka asɛm na wohwɛ obi anim na ntumi hu soro besi aka asɛm na fa nti ɔbaa na ade baako odi kan yɛ ne sɛ na sabre ne yɛwɔ bibi wɔ itirim sɛ asa asante ɛne aban tem ngo nti ɔno hyɛ da tu anamɔ efiri ɛyɛ Kumase ɛkɔsra mampanyin Jerry John Rawlings ɛwɔ Christian Ball Castle osu ɛma ɔkɔ hɔ no ɛnsɛm sisi ɛkɔ ne bi mfa sɛ tension wɔ mu ɛma sabre no Ghanaian Chronicle kra report wɔ ho nti ɔkɔ ɛma kɔma President Rawlings assurance sɛ ɔno de ɔne aban bi abɛyɛ adwuma wɔ amasɛ ɔba bɛko ntɔkwa ɔne aban bi abɛ DSC ani na bɔ ɛkɔyɛ sɛ otwitwa aban na mu bɛboa ama aban hyehyɛ bi ɔpɛ so yɛ bi akɔ so na sabre ni mu hɔ no ɛna nyame yɛ adom yɛnya regional minister no no so sɛbi no so nneɛma ɔyɛ no so pempuntu ɛmfa ɔne ne party a ɔna akɔyɛ sɛ sabre no Asante region for ne party no yɛ Christian nneɛma dɔnkɔ ɔno so ba ha yɛwura ne yɛ adwuma kama na ɛbra ɛto aba 2000 mu hɔ no na aba no ɛkɔba sɛ ɛkɔ run of wiye na sabre vice president J.E. Mills ɛne presidential candidate Kofo ɛkɔba sɛ presidential candidate Kofo win second round no akɔba sɛ wɔ sɛ President Rawlings hand over ma candidate Kofo nanso Rawlings pɛsɛ obɛhyia Kofo ɔmpɛ obɛhu n'anim koraa ɛna na ɛwɔ sɛ Rawlings na de aban ne ma no na afiate huhu bi sɛ ebi koraa nkrɔfo bi tumi akɔyɛ ekotu aban gu ansa na aban no yakɔ sesa aban no na sabre no ebisi ɛwɔ Nigeria so nkyɛ 1993 na yɛto aba wie yɛbɛ hand over no na sane abacha akɔyɛ ku ni saa ne ma no nti na amama ni mu ayɛse nti ne yɛhia obi a Rawlings bu no na Kofo so bu no na watumi ahyia omienu no na ɔno makasa amante ase ayɛ adwuma sabre ni mu hɔ no ana yehu the first act of diplomacy no kasa wɔ ho nti ohyia omienu nyinaa obi anko ɛna mo kasae ɛma afi nti ase ayɛ adwuma ama ɔno mo kɔdɛm ɛma ɔno mo di nkɔmɔ a ɛma afi nti ase ayɛ adwuma saa na afi Rawlings ɛti ase sɛ Kofo bitumi aba bɛkyia no osu castle hɔ na yɛtumi ɛde aban no ya hand over sabre na mu hɔ no so no na nsɛm bebrebe wɔ court ana court no na Asantehene mu ha yɛka ɛyɛ court nsɛm ɛwɔdɔso wɔ court pa na yɛ Asantehene ahensɛm ɛne nsasesɛm na kuro bi te sɛ Afigyaase na yɛwɔ ahemienu na ɛden sɛ wobɛtena Afigyaase bɛyɛ bosom mmiɛnsa a yɛmfa nka ɔhene wei ho ana ɔhene wei ho ɛna akɔdi baako afa na baako no mpɛ wɔn ahwɛ nti na asɛm na ɛdendenden nti na wohwɛ saa asɛm yi a na Kumase ha yɛ etafo na ɛhɔ so ɛdendenden ahensɛm na yɛwura ka kyerɛ mo sɛ ahensɛm biara ɛwɔ baabi a no obi anko yi mfiri court famra na ahensɛm ɛdeɛ ɛyɛ ɔno na de konya ne mae na onyima konya biara ase nti yɛnyi yimra agona se na baako wɔ hɔ saa nti nko yimra na yi ba na afi watimi aka asɛm no ama atimi agyina nti oyi ba ɔmuko yi nsɛm ne ba no sɛ ro sisi ase ka nsɛm ne bi ɛma ne ko wie no ɛma ahemfo aka no mo nsɛm court ne nyina ne anu gidi ɛyɛ sɛ ɔsɛ de ba na ahensɛm no ho nneɛma de ɔfa ne bɛka na emu metoa nneɛma a ɔyɛ ne bi so ebio sabre na mampanyi Kofo ɛba aban mu no na Ghana sika asɛm ne yɛgidi sɛ na asɛ nti ne hia
sɛ ɔsɛ yɛhwɛ ne yɛyɛ no foforɔ saa bere nim hɔ no ɛna ɔkɔ IMF na ɔmkɔdi nkɔmmɔ a nanso na IMF wɔ nkyɛrɛ ne gyidie wɔ Ghana aban mu nti ne ehia obi a ɔbɛyɛ Ghana nkyerɛse ɔbɛgyina yɛkyi sɛ ɔyɛ garanta sɛ nneɛma a aban keka no ɔbɛyɛ ɛhɔ no na yɛwura baa mu na ɛwɔ so ne IMF fɔ kɔ kasa ɛna yɛde yɛkɔtoo highly indebted poor country HIPC na HIPC no yɛ nuanom mu so kakra de bi a ɔmo hu saa bere no hɔ nam school bi mu abosi atwerɛ HIPC school ne atwerɛ toilet bi ne yɛsi wɔ ha ne atwerɛ HIPC wo ne yɛsi hospital ketewa bi ne atwerɛ HIPC saa ne mmerɛma no nyinaa no yɛwura ɛne kura mu a ne bae ɛberɛ a yɛsan to aba bi mu a yɛsan bɛ hand over afiri president Kofoɔ aba former vice president J.E. Mills no bibi saa san akɔsi bio ne no so abɛnum ayɛ den ama edu baabi na nkurɔfoɔ gyina saa bere na me wɔ Accra circle ɛkɔ akɔsi baabi a electoral commission office no ana ɔmo se sɛ yɛamfa aba na mɔmɔ a ɔmo nte aseɛ nsɛnsɛm bebree si wɔ Kumase ha ɛne Ghana ha yɛwura ne no ɔmo kasaeɛ na ɔno ɔmo kasaeɛ ama nte aseɛ yɛ adwuma ɛma afei deɛ ɛyɛ ɔmotumi yɛ hand over peacefully na deɛ twa mu paa mpɛsɛ mka ho asɛm baako yɛ 2016 ɛberɛ a yɛto aba na president Mahama akɔba sɛ wadi nkuguo ɛna MPP foɔ so ani abrɛ sɛ yɛamfa wɔn de bisibisi ɛna electoral commission foɔ so akɔhyia ɔwɔ so ma no aso results no nso yɛntumi nka nti de kɔsi ya ne sɛ na ɛwɔ sɛ ɛyɛ yɛwura ɛfrɛ afa ne afa ɛna ɔmo kasa ya wie ɔmo nya ɔmo ho nte aseɛ no ɛna ɔmo arrange ne nti sɛ yɛyi movie ayɛ script no nti deɛ di kan ne sɛ mampanyina no ɔte adwa mu ɛyɛ yɛwura Mahama edi kan kɔ anaso sɛ wɔgye nkukuo no atum sɛ wɔdi nkukuo ɔgye tu mu wie no ɛna electoral commission ɛkɔ anaso results no sɛ Nana Akufo-Addo ɛna edi nkunim ansa Nana Akufo-Addo so ba ɛbɛka sɛ ɔno so gye nkunim no tum na ɔmo ɛntete we mu no ɛno na ma kɔyɛ bere na Africa nyinaa adwene sɛ basabasa ba besi Ghana na so egyina bɔkɔ na de twa to ansa no de ama ɔfa so aba mu no na yɛto aba 2010 mu hɔ na aba na kɔba sɛ Laurent Gbagbo edi nkukuo ɛna wɔn pɛ sɛ ɔbɛgye ato mu ama opposition leader Alhassan Ouattara aba so no ɛde ntɔkwa ba hɔ ma hɔ dɛreyɛ na edubere bi ɛna former president Kona Bidi ɛba kurom ha na ɔba afie no ɛna ne kasa emu ihu sɛ Cote d'Ivoire ntɔkwa ɔmo kɔkɔɔ yɛ a asomdwe tumi ba hɔ no na ɛwɔ sɛ yɛwura ɛba mu na otumi be intermediate otumi immediate ansa na afa ne afa no etumi anya nte asɛ sɛ ɔmbedi nkɔmɔ no magya ikon no ama asomdwe aba nti yɛfa beto ahensɛm no so ama medase yo general medase papa general me hu ebra kɔtɔkɔhene furu abanwa nneɛma obehia yɛ nsɛm a na wɔ hɔ a ebi yɛ ahensɛm ebi yɛ nsasesɛm ana ne nyinaa bɔ api so ɛwɔ court yi kura no ahensɛm ne nkonwasɛm yi kura nkɔ kura no omu nsɛm kura no ɛno kura no muntimi nyi mfiri hɔ ntɛntɛm saa nsɛm de dɔso na nananom so dom di akɔ pi so nti kɔtɔkɔhene yɛ sɛ omu nyinaa nyimra nti ɔhyɛ ase a wo kan baako mienu no mu sɛ ampa a kɔtɔkɔhene no kura nko a no hwehwɛ no kura nko a to mu ano mu de kura ka hɔ no kura dimirika ekoyi ɛsan de bae ama nnɛ asomdwe figyase na yɛ 23 years ɛne wusi wɔn a okura ai motri mu da sɛ figyase no kura no manso kura ba hɔ no ɛno nti mɛkɔ ɔfa hɔ na ɔfa nso so nsɛm ne dɔso na ɔfa nso so de bi aka de general kan ɔfa ɛyɛ kɔtɔkɔhene furu abanwa nneɛma obehia yɛ sɛma oyi yɛ kwan fa so kura ɔde yi fi hɔ no ma yɛ nti o na ɛmfa bi nka ho ɔde wo me da ase ɔhene ɛba yɛ no nsɛma odi ene de sɛ ka ɛbɛbro bɛs ahanu na emu akɛseɛ bi a na me ya me timu bi me hu ne ɛkɔso ɛna me bɔ so yi bɛkwai ekonwa asɛm bae saa bere no na bɛkwai konwa no ɔhene ɔte so no na ɔkɔdi nsɛnsɛ member bi ama sɛbe konwa abɛda mpan ɛnti ɔhema ɛyɛ obi ɛna abusuan fa baabi nso owura bɛyɛ ne ɛfɛ sɛ ɔsɛ wusu na Ghana Broadcasting Corporation
so fam so di akonwa no bi ye mienim na yasme da fam ko na bra na asenwem no enso ebrim nananom prenu ahifia ya yasankitu akura ndi nso na etoso me no ebrim nananom ena de kai efa abanse kotokohene emfurkan ko se dabi se ne nso asi abo nananom ontra ka muda onso fa fam akofie ampa ofa fam akofie enu achi no ase no ose usuru efam ena wo edi bem enu ti ye de nana ye friends kakari apao ekosi akonwa so na kakari apao o mo ana sabe okona kurase na afe nkana na pina mai epese ode obi foforo ba ena ohene se me paso nwe na nanu ano wo so a okodi nsanseme masabe edere koto adabam prachi no abai apa ne chewo diso ozo obi de konwa no dia fana de ma no ene be kwa hina sese yehunu no asan ba bio ni aso so bio eye kokofu nsem so aya na edio nana atabrago ona no kokofu yin nana kofi adu ko na ekura no ana nana atabrago ko yi abrante ba ko kokofu atrenko dwaze nene ochina ye mpre na empro ochina o ma asema ne se nana no ofirim no se be yado ono o mani ni ye na wasa akofa no ofase so ma di akonwa de o mpre na empro ochina enu achi kwa no abrante ro kwa na mfesusa ti akonwa no o mo ntiase o mo twi ya e ma dabi ahimfia aye kokofu kronti ye bone tentem bi wona chia enya asenketwa sira o se ne eka no ani eka ese empa abrante no enti ada o mo bae no otumfo nyame ahye otumfo nyame amani ndia aso aka se mo kokofu kura masem yenkan dwam mo me enko efie mi ko bi mi di wachi ekodu abrosara aso nom no ena otumfo ka kire nana tebrago se nana ne nipa be ya no waye abrante ewi ne be se mfie mienu ni ensema piepie mu nsempa sabi yenka nkiro hima ya ka bia kiro sabi yaro yono kwa na yo de hye te be ya fa ko nwane mo bi foforo na otumfo ka kire abrante no a yeyi no a mpanyimfo so omo mpe no ono ka sa apa o se my how se bia ohima bia wasa de bi wono ho ana wa mana de bi na sebe ka de bia asem ate ka de bia asem ebia miribe ba e kwa sa abeto o se na wa ka mate na edema ni a otisisi ye na bere ma ofia kwasi okoje Yesu edema no ebio ewe ba ko se goso so do ba bi no akonwa no toy no ena lawyer bi a ye frɛ no ampofo ekosira akonwa se ye mfa ma no na adehye no edu obi no se o manyia odo makonwa ama omo afede ekodu ba bi a eso de konwa no ma adehye na nesi ahina ono na ne frɛ no kotwa mansa no se muti dia goso hine ampofo kotwa mansa ena no se de so de be filosofia na abrantie bi ye mienim ohwe no ho asabe nya no yanga bi o na one lawyer pa anya wa eya oso tumfo that's ekweshai e ka wi no e ho krata nie no ayaba e da we ekweshai ye ka we e ho krata nie no de aba na edu ba bi no tumfo nana ene kamba akumientie osana manko school wanko school mponi uko sura ngebe ho pa eza brande na anko school no
na ɔkɔ lawyer na ato fam nti lawyer no ho sɛ nkɔ yie no monte ne yie ne ɛhu sɛ adeɛ kyɛ pɛpɛ si nyinaa front page ɛsɛ gɔɔso yɛ sɛ ɔtiri ho adeɛ so gɔɔso yɛ so wa abdicate ɔtiri ho adeɛ so na anim ɔhene no na kɔfa asɛm bi baɛ ya ɛda Ghana ha sɛsi a ɛsɛ nso ɔyɛ lawyer na ɔnim sɛ yɛfrɛ ha ɔma bi onti na ɔde kɔ Supreme Court sɛ ɛfi nnɛ kɔ sɛ ɔhene bi frɛ ne titiri paa sɛ ɔmfi ne kurom a ɔpa ɛna ɔkɔ ɔmpa ɔtɔ ɔbaa bi na Supreme Court so ɛgye saa mmara no tom na wei na tɔ mmara bi sɛ Supreme Court sɛ mo so mofrɛ bi no ama a sɛ ne nka mowɔ ade bɛfrɛ contempt ɛna mode bɛhwɛ no mɛwɔ a na ɔmgye mmara no tom sɛne ɛhɔ so gɔ so asɛ no so ɛsɛ ni ɛna baako so tafo nsɛ no so mmeranteɛ no na nya asɛnketewa na asogyafoɔ abam abobɔ binom atuo aprapra binom ɛnyɛ asɛnketewa koraa wɔma bɛfie a nnipa mpempempempem na ɛbɛfie a ɛnti ɛda bi a ɔmbaeɛ no ɔpɛnsɔ wɔne ne ndie mu na ɔfrɛ tafo hene no bɛgyina dwam na ɔsɛ tafo hene dɛn na wopɛ sɛ meyɛ ma wo na ɔhene frɛ pɔnkɔ baafoɔ na ɔyɛ lɔya dɛn na wopɛ sɛ meyɛ ma pɔnkɔ baafoɔ ɔsɛ mewura wona aka mba mu wona aka sɛ ɛmpura ɛpunu ne ɔbɛka biaa na ɔsɛ pɔnkɔ baafoɔ manka sɛ menkyerɛ mɛtumi adi w'akyi afi ha ɛde wakɔ tafo hwee ɛnka ho na mmom mefi hɔ deɛ a mene ne ɛbɛsi te pɔnkɔ baafo fɔm akɔnwama ɔmɔ ogyina ɔkɔm mu ɔsɔtofoɔ waka amate tafo asɛ no so atwa tiatiatia hɔ ɛna afi dwa so so asoma mɔka no na atwe mfie aduonu nan na na ɔsɛ awura ne na abena kɔrado ɛnso yɛbɔɔ no a maame no yɛbɔɔ yɛtono soro to no fam ɔsɛ onim papa no na ɛda wɔn bɛhyia no na otumfoɔ afi wɔn bɛgyina dwam na otumfoɔ ka kyerɛ nana awura sɛ nana me papa no wowɔ animonyam woabɔ bra sɛ akɔdwa na apɛ koraa mɛbɔ bi ama wo fie a na maame yi mato no soro ato no fam ɔsɛ ɔnnim wɔ nti fom akɔdwa ma ɔwate na nano gyina hɔ kɔm ɔsɛ ɔtumfoɔ meba no sɛ meba to me fo na mamfa anyɛ adwuma meba to mfo na mantea hwan bio ɛna ɔbɛtumfo nti waka amate mede akonnwa ama wɔ mɔ ɛwɔ so figyaa sɛ asɛm sɛ ɛtwa tiatiatia no na ka ɔmo atwe a mfie aduonu ɛnan mana worae ɛsɛ akonnwa no ɔka ho bi mana abena kɔde so ɔnka ho ma ɔde ntakɛsɛ agyegye wɔ ho akyire no asɛ no ɛtwa tia paa baako bi ɔmɔma hwɛ adanse ɛso asɛm baa sɛ mbɛka yɛ a adanse hene nana kwantwe barima a yɛtu no na ɔhemaa no nana kwantwe wa ɛkɔfa ɔhen foforɔ baɛ nana ofori agyeman nana ofori agyeman no ɔkɔ na akura no ɛna nana kwantwe ne nkurɔfoɔ hu sɛ maame no koraa no ɔnka adeɛ ho ɔnyɛ de hyɛ na ɔtumi asi ɔhene na ɔmde ntakɛsɛ agyee no kɔna bra afei ne ɛhu sɛ bra sɛwe buroni de na aprɛmpɛ ɛkɔ abirekyire no wonim adeɛ buroni yɛ sɛ obiara ɔbɛnya obiara ɔse kɔ kuro so kɔgye so akonnwa obiara ɔbɛnya obiara ɔse kɔgye kuro so akonnwa deɛ ɛhwɛ wu mu sɛ adanse yɛde ɔhene bi afrɛ kɔɔ foli yɛ ofori kɔɔ foli no yɛ ikwedi ne ɛhu sɛ de maame woyɛ kɔɔ foli aseni akonnwa no wonka ho ampa yɛ bɔɔ no a hwehwɛ mu a ne ɛhu sɛ asɛm a adanse mpanyinfoɔ ka no ɛnɔkorɛ nti nana kwantwewa no wɔn twiw no ɛde kwantwe barima no wɔn akonnwa ɛma wɔn
na ɛda no a otumfoɔ esi adanse ma ofia ɔsi sɛ mɔkɔ na mokɔyɛ ɔhene a na amoane mu adede ɔno na ɔyɛ adanse ma ɔna ɔsisi ano dano a gye akonnwa no ma kwantwasefoɔ esi ɔhene ma ofia yɛhwɛ tɛpa nso so tɛpa nso so ɔhene no firim no na ɔhene ma no dendendendendendende akonnwa no ɔfa ɔsesɛ wonim sɛ no ɔhene ma no ankasa no onim sɛ ɔnka adeɛ no ho ɔnka adeɛ ɔnyɛ adeɛ ase nti wɔn bɛhyia ha no no yɛtwe yɛ ne ɔtumfoɔ yɛ ne sɛ maame no nkɔ na ɔnkɔma nea ɔman no pɛ nea ɔman no pɛ nti wɔn de t-shirt ma nea ɔman no pɛ ɛno nti mmiri bi dui tepafoɔ to nsa frɛ me sɛ membra na mmeka gye ase no ne nkɔ ɔhema hɔ na ɔma ɔhene meka asɛm bi akyerɛ mu dɛ tepa hema na saa aberɛwa no mesi medo nyame ɔmo a obibia owiase no na ɔmfrɛ bibia owiase mama but mekodo pa abankrakye ɔba me na no ne medi nkɔmmɔ ɔne meyɛ bibia nti yɛkɔɛ sɛ yɛkɔgye no ne gye ase ne yɛkɔɛ no ɛsɛ na tepa mpanyimfoɔ atena ase ɔm sɛ mɛgye ɔhene mmra meka no wakra aberanteɛ bi fie aburokyiri aba aberanteɛ ne nantɛpɛ ɔde aso nka hyehyɛ n'asom kwamena gyamfi ɛkɔɔ sɛ ɛde kwamena gyamfi na ama ɔnkɔnkɔdi tɛpa yɛkɔkae no na tɛpa mpanyimfoɔ ka kyerɛ sɛ nkɔka kyerɛ hema ne sɛ wɔ mu nni kwamena gyamfi nyɛ hwee ma tɛpa ma nti ɔmo mpɛ no yɛkɔɛ ka gyasehene to bona menka asɛm yɛ nti gyasehene kɔpɛ no asɛm sɛ nana tɛpa ma sɛ ɛni kwamena gyamfi ɔnyɛ hwee ɛma kwamena gyamfi wone asɛm ahema no kae ɔsena wogya asɛm gyina no ɛdɛ na wayɛ wone na mmura nkurɔfoɔ nkranteɛ na awia wodɛ na wayɛ ama tɛpɛ man nam sɛ na yɛ ɛserɛ tɔbɔ na mene no kɔtena nkyɛn baabi bɛyɛ sɛ miniti aduasa na mene no ka sɛ yaa na mehyɛ ne bɔ sɛ ɔtomfoɔ ahyɛ na naadu ɛbɔ sɛ ɔba a ɔmfa nsa nka ho ɔhwɛ ɔte sɛ ne maame kɔsi sɛ ɔdoma kɔn wo bɛfa hɔ ɔsɛ abankrakye sɛ waka saa deɛ a mate akonnwa no mede ama na naadu ɛna tɛpa so deɛ yɛde twaeɛ ɛnkyɛ ne dɔso ka bɛka bɛbie paa medase papaapa ana yɛde akonnwa no ma a ɛyɛ nana adu akyɛ hɔ ampem mprempren ɔno ne mprempren ɔno ne tɛpa man hene na ɔfa mɛsan ba hɔ biom nti mɛda me ho aba ɛwia mɛsan ba hɔ na asɛm bi a na wɔ hɔ deɛ nanso nne yi na sɛ abɛgye hini paa obiara ka ho asɛm sɛ yɛse abusuadua enti mekɔ na meba hɔ no ma aba bɛyie no ano abusuadua no koraa deɛ kyerɛ a ɛba asɛnniɛ mu a tete paa ne adehyesɛm ɛno na ɛdi mu akotene paa yɛhwɛ a yɛwura de bua ɛyɛ adehyesɛm ɛno nti no sɛdeɛ ɔfa wodi kaakaeɛ no nkonnwa manso akɛseɛ a ne wɔ asantema mu manso akɛseɛ ne wɔ asantema mu bɔɔ soɔ ɛyɛ figyaase ɛyɛ kokofu bɛkwae ɛne tafo no mu nyinaa yɛ nkonnwa a ne soso paa bi mfeɛ aduonu mmiɛnsa mfeɛ aduonu na mfeɛ aduonu num yɛwura baeɛ ne nyansan mu ɔno ankasa ahwɛ ayiyi ne nyinaa firi hɔ a nnɛ saa nkura bɛbɔ so nyinaa sɛ woduru hɔ nom na yɛka sɛ manso bɛtɔɔ hɔ nom mfeɛ aduonu ne akyirɛ a wokoraa wonye nni ne nyinaa ɛyɛ Asantehene ɔno ankasa ne nyansan mu ɔhwɛ a ɔtoto nneɛma na biribiara ɛyɛ kama na mekae wo sɛ ɛnɛ ɛyɛ akwasida ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ ɛyɛ afei mu ɛnɛ akwasida ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛyɛ soronko koraa deɛ ma ne yɛ soronko ne sɛ ɛne sɛ yɛwura aforo abanwa ɛyɛ ɛnɛ ɛna yɛ afe no maako aduonu nson 27 years a yɛwura adeforo ɛyɛ abanwa ɛno nti no yɛde ne nyinaa abom ama ɛnɛ no ayɛ soronko ama ɛnɛ wɔtena se ɛwɔ ɛyɛ edwabrem yɛka sɛ edwabrem a wura manhyia ahemfie a ɛyɛ park kɛseɛ ne da hɔ no ɛhɔ ne yɛfrɛ no dwabrem ne sɛ nti yɛwura tena se na naman hene a ɛwɔ ɛyɛ ahafo ɛyɛ bono apueyɛ asante mantam mu ɛyɛ pueyɛ mantam mu ɛyɛ oti ɛyɛ wura hɔ no mu nyinaa obiara nkasa ɛba a yɛwura
betena ase ama kyese mu achichiri ni pinche nyina akoma yura etiri nkwa nti no se wutie a ene yakosida a yeso nkokora ba bia wo bia no na wo so abomodin se oba be bi woni ba be hwe ade obi betie na obeka kire wa so amfa bia nka ho a na wakoyi bia firim nti wan kasa bra na fu woni be hwe ne hu die ekoso asante amamre ne amane efe nti no nananom bebrebe ni mpanyimfo no firi chirichiri bi se Nigeria ne enkura hodo so wo man mu omu nyina no de wo monu nyam ba beta chiri ama enne akwaside no atimi aye krabehwe nti mekọ napuku honom ye wura baaye ensema hodo a wadie enne se de wasi ahwe amamre ne amane no na amamre ne amane no ho fitete ono ankasa na hyehye one ne yonko anoche konfo ana wakọ no wasan babiem ekwan be na ye wura afaso ama amamre ne amane no atimi agina yi na pokuma miti o de na ye wura de abeka ho ama amamre ne amane no emu apagya ana se bebie wa ne wo mamiti o de wo meda wase ye hwe krobia Asante Kotokohene wotumfo se etu ababi a wotosumienu oba ye Kotokohene aka ehunu se amamre tetesem eno nananom de ye santeman intini bibiada a woye mu nanamontuo bibiada a woye biara omani wremfi de de ne baaye na meka kakrafa intete a wode nananom famu dane da Kotokohene brano ushia santeman se nkabom bida ye kai bra otumfo se osajeman prempesa kan Asantebo mu bra broni kokko behwiti mu eye confederacy no brano na krobia Asante Kotokohene tena simpie ni apaso a okaye brano e kai nananom se Asante firi ha se ne baaye Asante yese ye frantuma se ye da pakemu se nananum se ne da pakemu nananum ahimanum se ne da se konu we ne sefata we nti ye dino brano krobia Asante Kotokohene kai nananum nti ye hwa eno ne ade ba ko edikan ya Kotokohene ma na niku ho prisesebe nananum gina amamre ene mpanim sem so na kyekere santeman Asante ye wodie wo kwanse ye de ni wo kwanse ye Kotokohene de nananom fa we nyina enum na de wo yansa hwe obia wo ha sei eti kumase ati santemem ha biada se wa na impo social media nyama ya asesi a social media abemu se Kotokohene entu kwan a entia ne na ekira ewukude biada akwaside biada ye hu se Kotokohene oko edumbampnase ofiri ho kwa akiremade de ne ba na achempemhene ho edru adedwo ana wukude ya wonso a yehu ohene kobreman ko nananom ho yehu setetesem a nananom gina aso de ye no osom no Kotokohene egusosom na de wo yansa hwe se Kotokohene kantete wo pa no ohene ekoda ye frɛ ketesofna afne wa Kotokohene ho no se Kotokohene odane mpam Kotokohene atredwamu se Kotokohene da pakemu ye de afna wa Kotokohene ho na afna ne ye wo mumienu ye Kotokohene tena se wo de woni nsanifa so ne wo de woni nsabenkum so de woni nsanifa so no ye eye akrafna ana de woni nsabenkum so no eye abosomafna na nananoma edi kamba ye ofefre opim so se tu so ba na apoku are katachie ba na akusi obu adum na ase kodwoku awia na ase kwa mepanyi na afofi na akofifofie pokufofie num nyinada etene beka eye de otosudunsia otumfo se tu a otosumienu no ye hu se nananom ba obia boafna obafna no abotu aka ho na yamfamfiri hempanyini se tu abreso hempanyin se tu one konfo bedruye waka sabi sabre tafo amekom buokrom ehwa sabi amanya no mugina so pa waka wonu muguye titira manto anum no kokofu bekwai dwaben kwamai waka wonu nyina abo mu wieye no paninsem kire se opem so se tu de nsa hwe ne furu so se sa santeman jemie ehwana eye ne yonko konfo ebo afna hwe ba eye abosode eye bema bi a wode ne nsa abo na furu so ehwana hwe ba baaye
nti ye kakapa dia ahweba ene afrapanyini ahweba ene afrapanyini ye be se tiefo ne ahwefo no ma ba opemso eye Facebook ni YouTube ahweba afna no ene daso no enu akire ana kotokohene ekwoka onu edu jamfi egu oka onu edu jamfi wona busumuru nso afna bae na busumuru afna no abotu pimso se tutu a wo boye ene doku agafoma na wasemu a wo agafoma ho ne se kotokohene bekosa konfo se da bi ese bi enyankomade ne nyankomade a ye na ese kotokohene ede na yeyere oba kan memu a ye kaso obi ayeyere a ohini bi anan ni petitiri bi anan ni pamama kakra woni nsem betimi awade bebre nanso ye kaso ayeyere pa na chese de wakoma ewoni muo na se bi ene asore be amukura se wo ba afode ade be kan wakoma no ene nyankopon hweso de ye bibi ma wo na chese se bi ese kotokohene oja na yere ejapoma ekwan na oja na kwan wie ye na hwene obona sinimu no bo etuo ne ho nti se ne kotokohene pie fifitia mu no obedwabre mu a ehu se wotene wi a nananum tuntumfu edi na chiri no etuo ne besa so saa ye behu doku agafoma etu a sebe ahwene
ebo ho te ka se kotokɔhene wono nkwa na sebi ahwene ebo ni tuo ho obi ani ho a sebi wotu a ahwene ebo so onu akiri ne na eye na apokuware katachie baaye na katachie baaye no katachie wo no mu no na medika kasa metre se na mu na sebi kotokɔhene ntam kese nyina da baaye na bra ya wo no to ho no awanwasem esi kuma se de na e kyempa sa kwada ya wo no foforo na ne nsa gina so sei wo so che ne nsa ne ba fomu enyeyi wana komfo se impanyini se etume yonko de wo pɛ no aba nti ese obo afuna ma no ɛhɔ na mpompon so afuna nso ɛba ho ansa na sebi yɛde na apokuare ɔno nso ɛkɔ sabere mpompon so afuna ne da ɛyɛ kasafidie ne so no ɛno akiri ansa na pompon so nso kyɛba yɛne Asantehene ɛyɛ ofori panyini sa akyem pompon so na nanom ma pompon so afiri soro ɛne nsoroma ebeto fom se etim nti ehu se Asante adie biada ye hunu bia no ewa abose de ne se Asantehene di be pie bia na ewo de ye ewo de ka afenso na poku arikatachie na enitu a wo boy ye sikantoa eno nso emre pemu no ene de na de wonim se ebre ni so emre pem ye de no mu nkyeremu nyina beba na nanom e di akyire nyina bebo won mu tuo bebo won mu afena na edu eye opemso de obeye ne man se ba biem otumfo se etu ababio ono nso ba ye afena no obobo maako nan nti ehwa ona na obedi na ade se dem di kankan no opemso obebo mienu ono ne yonko bebo mienu ahweba ene busumra sebi eno nso firi esemu baaye kotokɔhene otumfo se etu ababio wabo eye esremu se jata wabo esie wabo etwie wabo mababa weni esie de da kasafoni nso se esie ano no esie afna kotokɔhene abono we nso ye sakati mpobi eno nso kotokɔhene ono ana ye na ade afenso kotokɔhene abo eye abubumaba ene da so no abubumaba kotokɔhene wotumfo se etu ababio oba ye ne no nso wabo abubumaba owie na eno nso esremu se jata ono nso wabo aka ho owie ye na esremu se jata na ankasa nso wasa abo ehu tuo ede ato na de wo ye free infran so a ene minim se abedwafo ebetena se bra krobia Asante kotokɔhene ba no ebenya adaje akye ni nyina mu afenso ye hwɛ eye efa ahwehwɛdeɛ na nanom nyoma eyira asɛmu de oboni beka ne se repatriation no nyoma ekeka asɛmu nyina da kotokɔhene ba ye watwe bebraba ehu ne se bra otumfo sel sajman pempe ebeso na netuo mu obone hu modin bia so obetwe nyoma ne bia ba na apokuare ono nso ba ye sɛdeɛ na museum dan a yesi de pata onana otumfo agyeman prempe oba ye obesese ni sesebe yanyen ka yedumbi ni emfansi wo enne menhia police museum a yehunu tetenyoma sebi nananom didi asa edidi sa nananom tuma no mufria na asenase nananom nkapo de boso chese abotre no nyina da tifa susu man ko menhia police museum ho a obehu ni nyina bi kotokɔhene ba ye odi kan ko eye Queen Elizabeth ho sabere brohima na tena ye Buckingham Palace de kotu ne nim sesebe de mani bi wo ho a eye ade a eka santima bomu santima sunsum santima ngina so okoye ene omukodi nkita ho edidi mu na afimpim yenu ne aduonu nan ne mu ebra yedi yekai eye Sagranti sano ne finhia o ha ne aduonu no 150 years after Sagranti war no ye hu se asamu ade a eye boni kokko ye nka so no fa yo wono mu wi aye efri santima ho emu sika nyina da ye hu ye sesebi ni nyina da ye de bekira achia me ma ye hunu ye afenso ye hwe kotokɔhene a wotrasi bize ne mdi kan no wo kan na nanom breno ye hwe se kotokɔhene watrem uko eye Ken West a opokuare the second museum eno nso wo ho ni nyina se de be ya tetintetin ka kirema ye nkirima ye ba no ye wure mfitete semu ananom e de ye sentiment na sebe achiame ye we nyina se de bra no de
na de wo de ma ye hu so obi ye santini ye amamre ne amane se ne mi hye quote na me nam ho na me ka blof wese a de bebo bi trim ne se bia na me ye de ne ye kan black American no ebibifu ekotena brochire no nanso se ne mi hye bonwire nkente a ehye mi bi na me ka blof kura a obi be pinima a ufiri santime mu ana santini bedi kan bansa na Ghana ne nyina da yetimu no aba enti kotokoyire de ye ka na amamre we kuramu ye ebi wo ho a de nanonum be ye wo de bia ka ho ene ye benya adaje na nyoma kotokohini de be pie nyina efiri franka so betnia beka kotokohini na mu ne de wo na chi nyina da eye nananum tuntufo ye de nyina bebre etiefo ne ahwefo na de wo na kakra ewo ho no jo na poku medase papa chese kotokohini firi bra ofro abanwa watoto no niam nyina kama amamani amane a ono ankasa ne yonko anoche konfo hyase no enoa no wasan ababie mu a waba betoto de mpo na mfunso ba ho kwa no ba aba be kirem amana gina brane kai se bra opinso di kan ba ye no eye afe apem eye ahensia aduokronkron 1699 anoche konfo ekan so opinso wi na dwuma no kwa mfie ahasan achi obesan aba na obeto aso sabe na yofuru so bosome enye nwanwa se afi apem ahenkron de okronkron aye ofuru so bosome ni mu eye 1999 eye opinso esan aba ya obefuru abanwa nti se wo tweredua obetima busa ankonta no se mfie ahasan na anoche konfo kan no esi ani anase ensi ani bo se si ani pepepepepepe so ba ya watoto no manyina kama enkane so bi kra edehye na akunwa to na eye se ye omafuro akunwa na awa no de nti aka nwura na odwane na akunwa die nya akono so bedi enne opin so ba ya ma akunwa die akono amempo die wonya de hye kra no pese wode ani adin bowuram na okofa akunwa no na odie ni nyina ne se opin so ama ahini no aya akono enu nti Asantehene bae wayi papa ofa ma memra ho me yesa me yetwa me ho aba na wo de ewuram efiri bra opemso ofura banwa ade ba ko a danipa nyina no du se odi asem a titipa ne adehyesem eye abusuadua enipa ndodo na ate abusuadua no nso so wonim asechire ankasa ofa fe ewuram me hu ade danipa nyina no se abusuadua no die chirepoti yo ofa medase otumfo nyame ashira nyame amani ndia he obaye no ohun se enkonwa prenu mu no obo okura konwa no anya ne dia ne bia sika owonti na ode awuram na obeje konwa no ana o ma na bimpo konwa na ato na ebinu ndi abam so ya na nanum kura di konwa no bi pen na so da bi o ya konwa se dia ya di konwa keke akonwa na to bia obiti ndi konwa no bi na so ya bi nti na odi bi na onye odihye konkron zo di akonwa bi ti na ya ni se afedie se adisem eba ayen konwa preba obi an for abusuadua emra abusuadua ne sai abusuadua se oba chira onana ase onana nana besi wa o kasa no besi oso na jaza onana edi kai ona wan onana no owo hwanom wamso amba wo hwanom so eba bio bia besi wa o kasa so na abusuadua no eya mpempi no efi ma ase abusua bia ase e ma sanse ma ase na edi ade mema de e o memadwa no de to me bia na manso ni o kasa na adiswa no
ya efi ma asno wona amanso bapa dia basa osifo di buso diabra una ne di kan friends say owo hwan na wesu wan na akwese dia ya bawuli ekuram no ni yini na efi eba no yina no na eyi mai na eyi mai beku ni fa na chinanim sa eno na abusiadu anankasa wona na ofiase ani yini no na eyini no eyini ba no na ma no he na efaaye hwan no ena sa ema no ejina homo eno na abusiadu ano now se bia mene ma ofa se na prekonwa me metima kasa mene ade ase o so bakasa ona ade ase na ade ase no hwan pa na ya ade ase enti wo kira wo bisadua o kira nkrofo yina o kira wase efi ona no di kanso ebesi so na wa kire na ne ono twe so onso a kire na ase ni no na di kan ebesi wo so no ne on se abusadua na dobere bia na apani pa bi hontuma se o ka se oneme ya adekoro nam me nana ye friend ayuwa na so nana o se friend braye na ede ni ba mi no mo prade mo so ya adekoro na wo nana ye friend ayuwa na we si nana ye friend braye ayuwa e wo tabua ewa techua wan o ba hwe na so de no wo de na braye ewo hwan braye ko hwan na ye hwe ma ye uza debi adana anya ade kro eto mri bia abusadua no efi efom no kwa no etimi ya baako na we de nko we su de nko na amania opera konwara enya ne de ano na ya pa ne honto abusadua no apa honto enti na ye wura ka se mi se o ma me wo o ma me wo wo dise konwa oba pribi na akofa abusadua ba na se enya no kra na se ofa abusadua na se no na aboa papa abusadua no aboa papa mi nyina ne se oba Asantehene mu a yedi ade ko na fam eye adehye enu nti no se wo se wo ye dehye a enye maabo enye atuotwe enye nsekantwe ena kire se ampa wo ye dehye enu nti ese abusuadua mo nkofa mra okofa abusuadua ba ho na aba be kirim ese me maame akusua mansa na maame akusua mansa o hye asese wo wo no miensa ema mi mbema baako oba we wa anwoda oba we so wunsia na wa chiche chirimu abesi emprempren omo ti ase no ampa me hu sampa wo ye dehye anase onye edehye ofa me das papa na metwa me ho aba sisi a metwa me ho aba sisi metwa me ho ba di aka wa chire bia no ye de beto aso nti nyiwa fie ni free am kosomo ofide no na opinso 104.7 na me ba e beto aso tiefo ne ahwefo medical kan se kosoma ofidie no na eye opinso eye sabre mpempren enya mpanyifo mienu ewo ye nchen a ye no mu ba betwetwe enkomo na ye hunu de ede omunam eye mebi omufre no de medical na matudin omufri eye Heart Link Foundation enti mewuram na menu matwetwe enkomo ne hunu senti poti a na ye akwaside na afenso ewura afra banwa eye afeno makon aduonu so 27 years na yaka bu ma ye dia omo so abekan wo ha no senti poti omaba abekan yensa wa ha sei enti medical ko eye oba ba akon bema ba akon ana mo meko bema no na waboni din
na wakyerɛ ade pɔtee a nti a ɔmo abɛkan ho edwabere mu a nua adama mɛma wo akye asan ma wo ade tɔkye na wabodi yo miɛnkɔe Professor Lambert Apia na eku a friend no Heartlink Plus Ghana no eku a friend say a doctor for akoma and about together to form that company. The entire ya form our company they say PMP no obi one hypertension ne pressure obi one CH area and so or chronic clinic ekogin indro sa na oye ye call the next step ye de sa nipa kono pressure na ne sugar no ebe check the oboni friend no cardiovascular risk na kire say though pressure say sugar say no ye my hold the next say be 5 to 10 years chance say obenya heart attack and abo stroke obenya stroke no sa chance no at the same sa probability na wo form na wo show and one of the things ye person ye and then say omo di 18 echo pressure e wo mo so esiche e wo mo so no ye person omo ba tent na say ye free screening no abra ye check pressure ne sugar no ye be determine say and ye be check so say o chance and our risk how do benya heart problems in the future and it saying ye hu say was sure ye wo test me no e be san ya ka ho e be the ECG akoma na it said dying enti ye won electricity ye won blocks and ye won pipe enti ye can say the electricity ade efidie ba kwa etimide woko hospital obete say ECG ana EKG enti sa ECG na no ye be ye na hanum say again no ye pese ye hwa akoma no wo no say senate a yetimi ye scan ultrasound normal scan pregnant women cry they scan babies na no be but this time be scan your akoma na ya hwe say pressure na wenya no na BP no sugar no say na affect wakoma na the ebehu bia no na yamao ehun recommendation say yamao ye further test na say yamao advice na ye be ni na ye wonkofo be makoma ko be 15 ani o maba nti de eno mema menua be edi hu e friend saying enkomo na yakọ enim tintinia yaba yo said ye menua echichiri mu no akoma ho dwuma no mudie mo ya akoma mu nhwemu epempi no ana da nipa no be tirim se wonyini duru mfie bi a ana yade bi ebeto kwan enso na die bo a usua said ye woka no bi a fie du wotwe na yino bo na yade bi abantine no o ba menhia kotokofie ase a free screening nhwemu o mo ye no kwa a untua hwe no woka ECG no na me be sa da ECG fo so duru hono ma na but watimi a chirechire mu se nti besene kone nhwe wakoma nim se de be ya dun so bia nkoso wo wakoma mu ho na betini agina wo na so na so wonya pomden wonya pomden wontimi nya hwe wo ahode na otimi bibi nti mekọ menua ba ho na de ono so de be ka ho no de aka ho amaye menua bodi na yehu duma a wo so wodi ni wo ho me da se bebre me ye frame me Mousy Marley Mousy Azuma me ne Prof Lambert na ye adwuma na ko no so de ye ne say so di kan pressure no ekum nipa bebre nti ye wo ha ebesom nti se wo pressure na wo diabetes a oba utina ase a ye be check your pressure no ye be check your sugar no de won bia ye be ka trel wo asem bi se bia nso so a consultant ye nyina ye wo ha me nurse pinni wo konfa no che nti ye nyina ye be wo ha together ye nyina ye be ye adwuma no ne ahwe se wo risk bia ne ahwe so ne ye siesie ho kama amao nti se wo ha we e free unhia health insurance unhia bibia wankasa bra ne be hwe na se wo asem bi se bi fa wakoma ho ana se yare bia nso so a ye wo ho a ye be hwe wo kama medase yo dem me sorry free ha na me ba ho obi a say free e kwa yesi bia fa we bra uni krata bi uni ahyɛso de bia utimi kɔ wapom de no ho hia ti bra wo ba manhia kotokofie no fa so de ba ko a wo de be kofi so wo de amamani abesua no to nkyɛn a wo be hwe wapom de mu titiri pa na wakoma padua ni nyina no akoma no nikuta no sɛ wo be hu sampa ya de be yi ne ti ana mpo se ne tie no mama wakwankyere bia e wo ho
na mami nurse mami musa o hypertension diabetes no omo ye busuafo na empempi no wote we penu wate we sei tem bia no na omudi ni paninya de eyi ne wum ba bitimi a kire ba ko ne kofa ba ko ba na so mba bom me hu mi bisa medasi bebre obusa asempa mom yaka hypertension yare na moja na fa drubin obi a pressure but we kana ekọ a de fa drubin no akọ honam akọ ani nyina no eno na ma se ekọ sho bebre a ene yaka se pressure no den e was sure inti diabetes no so sugar no a ewo moja nim no ideally sugar no ni se ebe wo moja nim nti wudi dia your friend be pancreas na I mean a produce as a key which your friend insulin abe ye ho adwuma but say entimi anye and say obi wo ha oni entimi nye adwuma kra nti say entimi nye adwuma and na ma sugar no edolso e wo moja nim nti na your friend your friend say diabetes and diabetes no say anhwe ni yi a ekofa pressure ba nti I say omo ye anuanom diabetes ni hypertension ye ntu na se but you manage into so what pressure or diabetes I said what brabo nyina no or see you managing kakra so you start we draw for kakra no edro no so better so hwe so ya and hypertension titru into na ye ka akoma ho asem because hypertension titru say anhwe ni ya and na kofa stroke eba and no so sa kofa akoma yare ya friend heart failure ma akoma no yemre and I say akoma no walls no a dino amre nti o say share akoma no so ye afin so it ma onya heart attack nti ehia say pressure no ye be control ni ye hypertension ya yes e bo hu the royal blood pressure and yes o moja na edoso there be say me kan e drobin na moja na efem no me kan na de fem no say your measurement be say e bro so 140/90 e connect consistently sanetia and na ye kasa wo pressure na e den e was true afin so sa hypertension yare ye kofa kidney e sa yare eba nti ehu hia wo hwe aman na stroke and a d kind and na stroke yin so e pressure yare and a kofa ba wo hwe kidney yare bebre a pressure yare ya na kofa ba na wo hwe akoma yare bebre a ye fa konfa no chia so say stroke and akoma yare heart failure no and dey nipa bebre den ba g especially so what d blocker yare we mu and eku yawofo mu eku ye nkofo and I sade nkofo ba den ayare sabia nti say ye screening way echo ye check you echo ye he wakoma no electricity no sala fm edeko for free Mr. Yemfa ye hunjim because hypertension the ebusianfo bebre if run a silent killer or miti na ye me ya wo ho because embo enka ye bia wo ho putupu na aba nti Mr. enu nti na ye wo ha na ehu hia say wo be check it thank you yo me that's papa ahyase na meti moja broso no de be meti ma na say oh na say moja broso kwa de asempa enu an say me kɔ blood bank no matwe moja bi di ama omo hia moja bi senso na imum say ya de ho asem na ye kan na mebusa ya na ma otuo bi yedua ne die bi mu na kɔ fa sa ya die a o ka se ba wo so a ye ntimi ntu ase ni mu no ye so a manage na no yem crash me edua ne die bi no wa kire mu sa me hu na edua ne na aja ye die no se na kɔ fa ba na ye ja die se anamotum ne etu a na atwe ho firi ho amines wadama bibi sa ho a me hu no enso okay prof wadama me ntio. Thank you very much. Me come kakra in terms of heart link no. The entire friend a heart link no. As I say no, pepi no over pressure over diabetes. No answer okwaje unro. You betcha this a BBC. Abi a unya stroke, unya heart attack, and waba hospital. Heart link your principle ba kuna say ye gidi say abra wo pressure, abra wo diabetes na see ye hu baby a ujina bia ewo in terms of akomayare. Ansana baby wo hompo a yetu ho anamo ansana wenya se stroke na obenya baby sana ye be delay sa time now the benya sa stroke na ye lucky cry ensi cry biom. And we are linking the risk factors to the cardiovascular risk ukita. Now you are connected to the right care. That is why we are called heart link. A very important gaba obiba sontreso adebi obajini ndo and the reason why important is say
say when you back and say a silent killer. Cardiovascular problems no a silent. The only time I would say not just say the stroke nam, the heart attack, the kidney, your friend is saying heart failure. Until we want to make sure say ukitas are when I was a BP na sugar no or risk saying chances say ubenya stroke no at the saying you who says our chance near higher ya bema why ECG ti akumano so ECG as you said earlier no it is a doom so because one shall this away ECG simple in fact last time I koye bi kwa so patient bi na kuma bo be 30 40 na onim but the complain on the bar clinical and so on anti kakra na wabre your baby heart block tisana command dum so ekoso na nya bini tinyame adom ye hu bibi sa na say ye tu ho na mo na ye pacemaker implantation mana ne ho beto no because we hu sa dey the next time betin say we twahwe o anya lakia na je say o wunti I think say nyama bebre so akoso your baby digital era Pempi no and in the olden days nko for na antikwe fom for na antikwe ejuma sese no or the car na ekwa ejuma na ejuma mkra ebe no ana or you self employed or tifie mpo na or na ejuma exercise zero edu lunch time na dey na be no wedi odi wi Asantehene no nti exercise pa say obe use sa energy no pa dey enkoso sa na ma na ekoso for a long time obo hu say young man when you pot belly Ghana so dem say unya pot belly yes so oti ye ho efe sa pot belly ne me ka che obia ma ya te say a time bomb a time bomb in a sense sa pot belly no with time obe develop diabetes with time obe develop hypertension into the entire now obi say as a diabetes and alcohol pressure no omo me fan say usi dan a uhia blocks uhia cement uhia anwea na mboba meboa aha ye from building blocks offer diabetes ne pressure ne na cardiac problems they share the building blocks near common a risk factor until boni can say they cluster because baako koyi baako ba because the ema baako ba na the ema baako no ba na similar ye nya exercise say bibia ye bedi bibia ye doko the ye bedi because anytime fried everything is saying rice ne me pese mekbo obi company di you know but very fast food a high caloric diet udi we na so anya exercise enche pot belly beba no a prophet radio pese nei obi wo sadnam she fridge mu wo de aduani wie pe na ensu so esi ho no aye block kwa de si ho odi wie ya no asan bo agu so e ho na wa che no wato no wada ade chi bia ne tua so saa wa we hu formula no enka ne tete no na nanom no mu di mujanam na ensu bia da na edi kan na okowuram kokun nam na obedi de ye emono no ifi okonya do tuja so ahoa ma mu so na atwe sa pepe na so na ne de sa de wodua no so na ye sa wotiye thank you na wotiye pa na wa funyina ye fuche na onam na che se eyo se oh why you find we start age yare nkwa in fact omo sikafu ska bia ni ho sa chief me na make acho ayo in fact abrochepa in particular problem ewo ho obesity and sa obesity na kofa sa ni menyina ba why is that a problem ye eduane no mo say rapid fast food you know me person me bobo campaign fast very cheap we say so there nyama cheap there onim say one hwe ni ya the baggage enenam until I would say we should eat healthy say man kinipa na your friend is saying kontomre na ayam na you know ya ho fish bi na Ghana ni say odi bibi sakra na so ferry obu okwa one ne girlfriend na one ne or person impress you bia or fried rice or person impress you bia or to french fries healthy o into young people Mrs. they can stroke for the past 20 years comfort noche obi beba amaya admitina na say stroke and akoma problem young people 30 40
the pressure, yakoto pressure at yes, so as young people. Very ambitious targets. O here na young kubi kitaka ono so chinchina se otoka ni bi not the pressure at on so. Ejuma stress, obohuna ni BP ekoso. Yedi inchine ye duane ba kwa ema pressure ekoso pa yedi inchine papa. How do I know that? Me start say me te me inchine die so a who didi outsider who tasty food na wa bo say oh adan your friend is salt industry we can china say mpimpi no call restaurants ahodo no aduane ni si ho na enchene so si table no so oden sa ebom no de kan ketema so say antrim no asabi de gum eno sa say na sa sam si te mobo say before no unfortunately no ehwehwemu show ye say yeah bibi oboni friend yeah salt sensitive means we obi a udi nchine bebre o pressure be ko so o te nchine so a pressure be from. That's how we are very sensitive to salt. We advise ye nchine die ne so. In fact, I think say was it a KMA boss I read on the news say abane salt extra salt DC table a very good policy, and I hope say and for better as I said they are protecting the health of the youth and indeed the citizen in Ghana or in Kumasi for that matter. Very important because one of the things that drive blood pressure and salt. In fact, ultimate chineswa. Me find so BP or so now no BP do by 2 and 3. What take on chineswa equivalent to say over drop tablet back. Inti benefit ao benyano as good as say in Domians and over drop back or 2. That's how powerful in Chine problem. That's it. You only try to cry. You only try to cry. Inti the miniature to one say Yamiadom yekita team of almost 30 tent na say and ne yejai the bia aba yebe ta your friend is saying ejumedi ekoso ha echi with heart link and heart link I said no we are linking or cardiac risk factors no to the chances of being cardiac disease in future to be ambra free na yen share upon that's it Antiness they also reja na ejam kan makoto mu jumedi so okay the medipeja na ne say Mr. Say kind no BP no embo koko ansa na wanya nti Mr. Mo unchine I said WHO agree Celsius di half teaspoon but half teaspoon be na wahu it's na dog can say what started to unchine so a aduane a wudi nyina ebe boa wakoma no afin so enam enam no aboa bia ne nan ye for no unyi no yenka say uchini o ba unyi no na wate so akoko nti bedi ni in moderation nanka nsuomunam fish ni ade no wadi more especially when ni a enum ebeboa because strade and san nyoma no eni hu bebre afin so what diabetes a wadi an no yenka say ochini bibia o but carbohydrate nti say ye banku no ye fufuo ni ade no fufuo no unsasei na obedi but enkwan no ne insuomunam no de obetima ma na ye den adults sanso na empotompoto ne ye kontomre ne ye kwansusu ne ye pair no enumom no emma ya hoden bebre nti yensan kofa ye saa ye nduan no ne starting di ne yensan snesin ye pumpum age bia oba ye be he cardiac risk because exercise bi wo hwa obetumi aye nti menka se me de menyin ntumi nye exercise ehu hia se obetinsin pumpum nti se wo asem be se bia ye wo ha you ha kopem say ye bewie nti mesrɛ mo mbra na momfa mo ho nhwem because ye nje o kapra ye nje o sempoa ye nyina ba besom nana ene ye nyina ya ba ha say nti medamase yo nismo da ase papa se de mo ka no mo wa ha se mo ba behwe akomam se de onipadua no sitie titiri pa no akoma na ye bibia nti o ba na wo so wo de ahye otirim sa ampa wo so be ko mo so ye mo abo tent e wa ha sei ni ahwehwe se de wakoma ni sitie akwankyere bi wo ha omu de amawo na mpa so wantima nya ahoden na wo de adi udwuma na me koso no maka ayo se ene yakwasi de toso miensa e wo afi mu enyina enim ene ebra potokohene furu abanwa ehia pepepe eye 1999 eye oforiso busumu de toso aduonu nsia enti ni nyina na potokohene aka bom wo tena se wo dwabrem ne na manhene ene na brempon omu wa santema mu nyina
edi ehia enti oba besu amamani amane a na afi nso no wo de ahye otrim say oba Heart Link Foundation for nso wa habeko ni ahwehwe said wakoma ntitie nyina nti koso mo afidie no na opim so wo de no opim so no ma bebre ho no ma ide be ma wo enti mitwa me ho akwaje nkrato tawu me ba de waka kire nyina no ide beto aso e de ama wo manta no kwadubomi onibomi asa kwa kodoma no akwagina machicho echo osi osetu echoro osi ta awo